aka me sa amate. Din na nso hu na mebo apini no na. Fosu. Papa. Ana na ho me sa. Hene hu na beka nya sem goto na beka cha mu sa no. Ade. Papa, nya botre. Minnie be wani. Kasa ya ho. Ndi asema. Nya sem keto o. Ubeje de se nkofo na mu didi awu okurum anu. Mako hu bi. Ko hu ne bai. Na ma fa hu omo hyenkata ni mo ye mienu. Ne mirika omo di gu mi so no. Nya na hanom a won. Sabre die kamenkati asefo ho. Papa. Mitini ya wo se omo ye se mienu. Na na omo ye mienu awu dwane aye den. Enti mienu na ntimi antia nyina na omo anko ntokwa no. Woti de beka ye Meti de o kan ye. Manka ba kumpo mi se mienu. Na pa mienu a wo nya be ma. Na be ma ho de se de nipa mienu de obedai. Wo nya be ma. Ade be wo mani. Enti senke wa anka be. Ka be ubeje ono mo ai. Papa. Senke ya mia. Omo ye mienu no. Eni omo se wo nni me papa. Se wo ka wo se wo menya jina na ka meni omo. Hwe, omo de matiko beka fam kro na ene ka me medical ku ba ko asa na ene foforo no bekum ya wakumi. Hwe. Really put it better than animals. They say who said you must sit here. There's no case no motion captain anymore. It's no be ma yenya. You say never who said you must sit here. I say no mo yomo nyoma fa. Sa pepe. Apan. Where do you have fit? Nya some go American sa no. I would ka say. American no call ya there. Yeah. It's a me dwane. And the boy be. Just adia. Ado kwa. Udwane tunyina. Wa hu mema mienu. Se de wutie wantimi ante anya hwe ewu omu dikoi we pa ne kebenya pa na nka wo a wona nka wo ho ala na da ka se mimi suru ade ana mimi so hwi o na miensa kwe betimi ate anya na omako wa hu mema mienu agigigi abai nti me wo fu mi ana eye de twa so kofi ko so bidi na dana no mase eye na nanom ne ye da omase se bibia so anyo sa na o so ka nti unim sisi ano I was here fire margin. Mummy na yen kambom. Said ye ya kwachi ne chinum. So say ye kaboma. Yes ye betini anya abotre e di omunta. E hu se ni omusifa ye omadwuma fa. Sam yes ye betini akwato so say na o so ka. Ti be na sa. De o kana me no ya. Ti apa. E de se msika na nanu ma du ho afu. Ti e de kofi na kopi kosi bidi. Na Wanya be ma. Je ni brisa na wo de ya go. Wo de mpacho mati me peje hu. Yo. Oba ba ko da yim. Wo fe be oba. Kaka. Anka wo dan. Wo me ma. Me ko up and down kwa. Aba no. Shit. Oh me ma. Kwa brika. Ko kwa lo bo. Wo za ko ni. Ba ko. Auntie why? Nti aya no akohunu na. Akọ. Mudu bakeka. Kuse mudu bakeka. Efe na mufida. Nai mampa chwedia. Kafro ya kwatna kwankwenya asekaka. Nini se atamna moka na nchi ni beche. Ko pebe bitina. Boko pebe bitina ye. Kwe. Die moye no. Mamo medin si bie moda. Mote. Enye saa me pamomo na ma pema wa foforo o chebi nsi
Why you doing that? Okay. Oh, di bisa. E bono be queen say onya manenka. Hey, the queen. Obe pene dia. Isa me patano. Sika oko empo baako. Huh? Ana say mana sidie aheno. Hey. Na hima na nutun e bono a na oteso. Se ni obeje ahabi. Ono me beti so about head you. Be queen ni pop. Be queen tiri mu odin papa. Ase ye me dwin ho amenti ase ne se. Adena sabi eje man sheda. Omo ahyi omo fo nyina obi a meka ho hwe. Ni panye. Sisi be queen ha ta babo ato hoda. Dwin ho amenti ase aso. Sisi sam we die nti ase ni. Na esi akosi sen. Sisi o ye ndin. Ana ima betu ya na. Na ima de nso sabi oye panimu. Ni nyini se nipa mu obetimi agi atum so obeti ana ye bo no saa na siye na ye de sori. Nti bi e chire no na ehun senkan ne ehun kwan ye be faso. O so tua. So. O so tua fise bi wo. Eh, Nipa hu. na aka ne se. Be queen. Ke dan ke betupu. Be queen tu oni eto. Se na hima e ba ne me. Nti wan fa na ne antu. Da chi onu so nya asem mo na oba enfiewa. Na ima na ne beto na di. De me kan se. Emmon pa ira na no mmoa. Na de oso obegino. Na hima emfa kwan bi so na se ihu kwan be faso a yebetu ya na free ho. Hye wi hu na atwam. Na akata me kwa me bu ne chi me. Eh, si mo den sa da wo free. Na body de Dan so ne twa be che. sa. Ne ko bi si so e why na. Da be ne chi obedidi. Ya ba ne se. Na se bi ni ka wo didi. Hey jashi e ikeke. Ba bi si so na bi ni hu de me ye me ho. Nti de abai na nkaja. Nka ge. Ye kwa cho kakra ya se na na. Eh, oye. Me fa o se da na o tie. Ye di na we di na ahihye o se. Ni tam na me hu de me ye me. Ada ka upi. What is it? Na mado. Na so. Ina mo ko na. Ndi na sa na ka chama ka. Ala mo fa le. Ana ko no na so ko nyama na ntra sa na. Mo ba no Mo abufu. Mo twa ni o. Adeno, mami. Ko. Bekwe asem na yekotana so. Bekwe se obeji sika akọ epo baako. Ana sedie ni. Ade ebu na so sa na. Se bekwe no wa winim na brabo. A wo de tikuri no. Eye baako kro beka se ni no. Etu be ye ne den. Unua na nsa nya kohye ne no. Enti sa na. No ja wo ji ni ya no de ko. Ya no de koye. Ade papa bi eni ho de bekoye. Ye strength so a wo se e ma ne be si ohane aduenu. Ti afedo wati. Wati ase eso obeje. Se Ti me ba ye se me ba be bo amane. Na se we de nya asem ni ya. Eja wakofa aba. Intimi hwe ne sa aso wonko. Yenua enya nchen. Minua prekope na nso na aba no. Mini bi kura de ana meka se. Logo bi. A wase me yema no. Brewe ne bla wase me kire odo. Kire minua. Ti maame ma na nya odadwe. No hu kwa ya me. Kachi oduma ko nshira. Shira ho. Adwempa wo utiri mu ntino. Kosowa ne ko wani mu sa wade. Si maame. Nshira ya fura wo mi. No ane wa. Ti maame we de ma na nya wa da odadwe ne kura. Eda wano ase. Nti mesre kwa. Ti maame. Na we ya ntino wa be. Na ma ni den. So mo be frɛ me asanki me be. O wenye hwe. Onye hwe me ame de tetre mapo. Ani obende. Ati maame. So wana wupi. Wamfoku na. Adi abi abetu me.
What you? Nana pato mo ba? Yo. Anjun kan. Ada no ada na. Kame ya da. Ida me ja tam dana. Sa. Ani. Ko ba tena sia na. O da bi min ta ce ida. Ta, me ni abin ya du hon komo. Amini ni du komo ni. Sai da wuci ko bi ya yan. Ni do. Ni do. Nana. Ya do. Asempa na oka no. Wala me ka ce dawo. O me ka ce dawo. Ina bi da sai asem do nana. Ka ina mutum ya tam dana mo no. Nana. Ya do. Kamin kwanu na medda wase wate. So timi ye mamia. Nana. O de obekata manka. Ta? Ai. Mini famina yen. Ati cha we nya ne diga nkwa na nyina na ma che. Oh. Nana sa. Nana. On fane boni. Oh, we fane boni. No, we nya checho. We nya. Ya chedi akoma no. Akoma. Oba o mami bibi da koma. Oba de abudonya biren biya no. Wo chana de. Wo cha odon. O pa no. But na cham. Wo don. O wa betumi ya cha no. Mate. Ai, nti do. No ko kan dire ni cha. Muna na ya abadam la tumen family wo. Che wa na. Ne da mako kasa. Ni ma chana bo. Ma chana bo te. Me tana de. O tu de. Ai, tu de ka fa wo che ko ma no. Nana, why are you? Nana, why are you home? You know, papa. Medate. Medate. Me cha wo ni de ya wo pay. Every me pay. Every me pay. Medate pa. Me cha medate. Ai mi kudo. Nana, mi sha wate. Ai ko. Mi sha wate. Yo, medate. Bekwen. Wo. Ana atu sen. Wo ji yesidie ohedio no. Iritia. Na mo mpeni se. Wo wi ofo nsam. Na wo hwe wo de. Hwe na wantia ye na so wo kwan bia so. Ada be fum ye na obehu se noko ye je. Wo. Ye be chire obusu aduame. Wo sere. Wawi. Enka ni wie yankade. Yo. Eni ti udie. So bu bebi say. Epani say. Wo we fo nsa na ahwe nsa. Beboa. Esa makano. Eti Yo. Na efo no. Se ne nsa ehia se kan. Desafo no efo ni da ho. No wadimi ankodo. Na mimi nipa me kokodo. No okoso okokotwa maburo nyina atfo guna me kina ne nsa na mewe. Sesi yi shaba sai. Mefo ahye yi. Ena so ena mo fanko. Oh enya he enyina etikrom ha enya he. Na me mewe buona. Ana wo tse me stress aduane kurapo adia. Wanu we nu a. E kasa da bia kika mambo wo nsem no. Kasa be na beka. Mutine yeyo. Medi mani na tu na hema. Ena meje sa wo hane aduonum no. Akanya sa na ka meje ahanu. yo che. Ahanu na ka meje. Yo chere. Na meje a medi bia to wadi ni kakra ka medi bi so akoye afo ni asye no. Ko sisi obeba no. Na we fo fun na da on na edura hen. Tao. Edura hen. Woni ba me ka kire opani se obi tu agofin na de. Sa okura wugina ho sei no. Wugina ho no. Se obuhwafo agi utira de. Me hu de opa. Pese na wusitie. Me hu de opa cheri. Afo obuhwafo etena ase fra antuma agi utira de. Na woni mafo no ho na so. Wo chere. Ena kura wa wari a wo so ya kase nie. Woni mafo ho na so. Me de ma hu so ani o. Me fa kase ntwa me po da na me fa yare. Mate. Me fa yare. Wona ade kase atwa me po. Se mafo we se. Na wa yafo.
Why not? Whoop. You are you tell what? Medicine son about Bio. Medicine son. Ah, anyway, Me say, ma do me ubedi suje. any I might say before ma. What? There's a one point of small there. The kick has the moon with it. Begua. No, I'm pono. One quarter for to go on. A yassajum. Ya muye, one can say. Watching one just yet. Why you sick? What can I was a quarter for zoo yet? What? Why you do? No, dear. Waka was about one cries like a cool boy and what I want to do. I know for us or be a chinadi. Nami and my other for an aquasino. Many you sit down. What yada papa? Apa, nana. Enye se nsuo ti wi a na me so nsuo. Nemu asem hia wo yi. Se bi mpede ye ntase ne se asawa. No me tase ne se agudie. Etina me pass mu no. Eti yi, entitimi mu biem. O se ye den. Nana. Na me kwa efo mu. Me na ma fu kwa so amekwa me te tiri bi. Ana ye me se we di ase nkofo bi hye ho no ampa no nkɔhwɛ a saa kwamukafo bi ɛna hyɛ nwa mu no mu no mo dwagu me so nya sɛ ngitu akwamukafo adwagu me so mirika me di firi hɔ bae no on apa nana ma wakoma mrafo uhu wo mo nana no kwani nana no mani ni sɛ me kasa mu homo paa dia na yɛtoro esa ne ehu ebo me nti nanso de betima ka ne sɛ na ade katakata omani ni tie oyi a omani dua na o master kra omani dua no no kra sɛ bi mpede sampani si kwotwa amansa to nsuma ne hofo ne ho sensan de ɛwɔ hɔ omo antiam gina hɔ bi am wanti bi a omo ne bi de bi manti bi asa oche omunyina so na te sei se na medical ka che se na ehu omu ntimenti ma nyina ho hu ni se obenti ana se kwabrane nti na ubu sama se mu ya ni nyame papa bi ade ma apan susu se bi ekuru hafo yi bia ende na ni mu ni ankasa mi am be ti hede ntimi nkyere isan se me ni hu ni kurampo abo ekusa ni nkofo kopotia obetima edi sa aboni se apan ye jase a meti ai de mo mi pusa meka kire opi se bi ekrum hafo yi be fi se ohofo ebidi ewu a onkata nanim esa so ekuru benti enu nti ana odi nachi ahinta makenten no se na be ya wo ye manifu ehu na wo be bo no kwadu se estimate ni ho estimate na wo so kan se no nanso di paboni ni die ono won fa wo se obi ni mu anaso obi ni mu no if say ewudi di ana bone die nana enye hwe se bi mpani se dokono to hye ye misa se aben meja wa mo wako koda na dwene na se wo da ho na se bibi foforo ba wa adwene ma na bibi ba wani so a usisi betimi aboa yen ame ehunu won na edi esagu na mama sumbu bra be ka kire me nenso men na so sabi brediasa asem hia ye fa nya ba tan me na me kan se ekudiane wo hoyi ye fa nya abofra wati ikiko Wow, perfect into the cooking. What you like to say, Janet? I'm not doing it, too. I ain't listening enough. Let me tell you, Janet, I'm going to Bro, Martin.
Ati na bibi ni ya wunya butre. Nya butre mami. Abi ya na pro. Esa na imashona. O piba sisi ana, menya se kokoko. Fuchu. Popo. Why shut it? No, you're correct. Hey, take your bunch of two ni sa. What is you buy? So, the wine in the sea, I bet $1,000. Why shut it? Sit on. What do you want me? Nyansa me basa. Nyansa. Nyasa se afina. Oh, me do fancy team kakra. I don't know what kakra nti. Ngosa. Huh? You know what? Why are you? Nana do who nyasa je. Abna, what's it called? I do it. O ma hwe ya obese me wo. Ago. Hey, okay. Abali kasi. Ya wako. Hey. Na wadi mi via hadi. Na ndio matwa. Yi maisha. Ubata we. Trato. Bakuna naje. Ofom. Ane mama ma un traso. Ana me fa woni mesiso. Wada woma me ma unsu. Ai. The queen no. Betri bola na. Wodi e benisi ebisebi. Ejamin kwa mesempa. Me ba ya nya bone. Se enyi ayini. Eja. Nyamna sema mi ni ampo. Ni diwo. Na menyane tie se atranko nya tana ase no se o ka so ba jibi kakra ba ji o ba ji ahen se di ahen na ma mo kula aka se o soro Nti wo mo ti so ba o hane adiuni ana se adiunum nam ka se adiunu o hane adiunu dabi o mo ti so ba adiunu ekoye wo hane adiunum jo abedi Nyei. Nse me kura no. Na ga me nye hwe. Na so unu ampo. Na bire namba bi nipa de na ya so. Se mi hu no. Na em se me mfe. Isan se asanya yefunu kuro na ewo no bia na ewo no. Hwe se de wusi peni pasem kuro ni. Hwe wana motu a ututu yi obi afa kakwa. Wo se ne bo di ka se wo se dehia na se wo ye dehia na bon de atutu asem kwa ye ne woni kukuo se basa so aka wo kura se bi aminua fonso ne bae e wo mse wo kan se kwan ya me fa so amesine de e be ha adwesu mantie e so anya aba ne sa pani se abofra no nkosu na so wakọ ade atwa ne nyina duru ana ne be na duro na kadi aso bi aba afi kwado de ne sebe wo mani ebe mi kwado de sawu fo mi hiri uzie mani pie ha ai nyo no mi se tokuro da esa bia wanya de wanya de mi tie wa the queen win jawano wo mse mi na de oye no wanya de ja eni bonso a ekotiri cha netimi hwe enya ni han hwe so de wofu ahye no nkonko bokanto cha nti my imagine some person metia